Ago. Hey. Why now where dey? Na wo fa we. Eja, we dey sisi ana ochi ana so person rest. Mesrew, nchia ne so nyimfa so. Ono a onse ahokwo bi omba ayi clutch for no ba behwe asase na mebedua emeno. Omaba. Sesi I want to pick up ne ba odwan agina kire se DC car no. Mesrew wadawroma. Why? Mesrew. Na eja we dey kakao. Osimo o dantima me frɛ no. Na se muhie o de kan se o kakura no se me nkɔ na akire ya. Why Mesrew? I mean to be mo mutu nsa ankɔ. Na o ka se wo hena da. O se anya fe. Wo hena na na mama frɛ mama mo ye dey. Ba nti se sia na wo kya na ho de a wo nai. Why? O de me to inside. Na sam kitwo. Omu nyina ba. Therefore down mami o, here dom. Eja, Dajo. We dey wadawroma. O say me nkancha o say o sorry a no abeto ne sa frɛ. Otwere te da ho no afa aka ya na. There me wura inside na me bisa. O ne se ne watimi akasa de watenani. O se ahoho se me nko a, nye se bia me hye me wura. Oso wa bre. Yo. Eti se me mo nko a na mo ntwan no. Ya dem se jiso mo. Ene se busa nsa bere be na obesore na me nka nkyere mo so mo petimi a. Why? Oh, eja de osori a me hwe se obeso am ya be se obesore me de me okure mu. Ne ma ahoho no se omo ukọ. So omo ye dai. Ena eti bia donko achi na maka achi so mbetumi a. Me ko obese di matem. Nti sorry a me ba be frɛ wa eja. Ofa oku. Me ba kofi o me ko no ofa se jekum na wo. Na me won fra wo hene ma me. Wo se da no wo hene da. Okoye afere wo hene se me nko na akire. Ti committee fo ye ho na me ba ya wo so kura se o mofa ekwa su esi anka me ti wo mo yi. Wo hene ada. Hey, Na wada na nadwumu ni na wantire ni na nso no. Wo hene asa. Wo hene wadawruma ho de minnim. Na wo de da dodo na no. Munyane no e. Wo de da dodo. Mi rahim fi me hu de asie why. Me bo hwi ni ma committee fo no. Martin social hu si. Mate abra. Mate. Oha. Actually aya na me pese me jima hu na me dwendwen. Ye koi. Bebia enyi me bi wo se ayi aye nyeye. O se hu kwan be fa so wona e wo se yeri se adwuma ne show mo nsa na ya show mo nsa nti nanka sama imagine se mi mpie nko ba bia obi bia obeba ha bia na mane pakwa so nti se therefore si jema ho me why eno nti na ma me ka kire ejekum se eja bo akire se ombo mo bia na Anointing na ma make say kachre aye opanyin boache san Minchwa no mi shi eja boache osi obama ajekuma kachre ne se wada na nkrofobia bankom ne obedi nkomo enso wenhu ni wankasa de wo si kasa kwa minim se yare putupru bi yare abebo wumpo oso asem no kama na ye ya na wonyare hwinyew ana wan ko shempanyimfo a wato nsafre wo. Oh, obaye no na ana afa na wachia no a oda. O se no ho dodo no kaka. To person rest. Nti ka che ne se onko e kaka na wasamba. Debia osi mishia no osi kan ne de. Asa na yare. Oh, na se man ka pa me de. Ya me kan ne se o so rest. O dwuna ho me kaka. Nti e kaka no abeto ne safre. Nana onyare. So, enya se bi mama no comment. Me de waduane aba ye nkodre na didi mama. aduane abena Me da. aduane de mesero aduane ntina ba de san fa ko wai
Nana me kon no aduane bia. So say. Ma would dear free her. A coffee at Nemukasi. A chia room. Every would be any ready dinner. Means some Fabian in free and call. So saying, Said the make me gidi as a taper. Mountain a year. Me say, and na me kon no aduane. So saying, Said ye obia ba me catch Jacob say, on cancha mo say, me nya madwen se person no bia edi nkomo no. Nkomo bia oni omuni no. Saa so na me kon no aduane, me ka so ye obi. Saa so na ne, me se me kon no aduane. Nti de odi ba ye bia no. Abra pokua, odaro ma sanfa ko. Over. Ele mi ntwa no. Ukon no dia. Elo from me. Me ka show ma modin. Ejekum. Se mimi ni a wo be je aduane di. Over na say ni uni ni se aduane ntumi se. Enye se aduane be sia ne nse. Ono wana no a sanfa nko. Ono ankodi. Ko say. Me se fa ko na kodi. Ejekum. E braso se obi kofi. Na me no wo fa di nko. Over se me hwe chirima no. Ofo nyenwu. Enkomo na me na Jacob so di no so ye ni wie. Nti se na me sika no sa pepepe. Therefore, me gina how. Me nkoi. Me see Ajekum kofie. Me ni wo fa be di nkomo. Ena wo fa no so se me o therefore me se me ni wie. Nti we de nkofie. Eti mimi mo me fa wi akataban ne so san kofie. Yes sir. Se wo probeto ma ji wa home. Wo wi am ewi ntoma na wo kofie. Oh yeah. Sasam na enti na da su kremu a me me de aduane aba wonni maduane. Or therefore wonni mi me de. Asem Ajekum. Asem ni na ne se. Asem nyina bai. Ajekum bra na me chemu me asem se me so na me rawo. Me pese me me ho bone. Ma me cheche asem ni. Asem bai. Ajekum. Aye kofie. Ajekum ode kofie. Over me go. Se me gidi se me kase ntosu mu enyina wani. Anensu nyina mani. Me se kofie me hia wa me sa afrew. Me ko me nya ma ju sanka me cheche macho. Na wonye wa jina fe de baby. Asem ni she me so asem ko me ti mi ade e. Baby, you so be chimacho. Aye Ajekum kofie do ne me. Me jojo mo. Aye medi. Ajekum kofie. Opu meduane. Me se medi. Over ntanyi ben masaba. Emma. Oye wa beto wonkra Emma. Over me ko. Anyam ya na metu me sa afrew. Nti me se kwa afere wo sakra me bio. Ni meduane. Wonni mi meduane. Me say ye medi. Aye twaso medi. Edi ande na sin be na okriti wo fast na nim sa no. Obeso wo fast ni hu se oni buo bi ama menye sa. Just because makoka cho say fashion netu. Etu buafu. Wo buafu. Enye sa. Ti wonni mi meduane. Onka che nkrofo se wonni ho a me ka sa nkrofo no. Bese enko didi. Bese enko ti aduane ba na didi. Me no na eka so. Or therefore. Sa ba se me kasa na obi anso te me nka me kura me ana mete no. Aye me say ye. Meninye. Siso, akwati aduane ma wo. Uto woni di ye. Wadi di kura na da se na woni di ye. Aye dia da kura me ahonde bebem. Ma metu e ma na eto. Eno. Ma so sa fiti min kola brim. O kasa men kabi. Me sraw. De odi ye me ba de mempe. De odi ye me ba de me se beli nche ho. Sa oni obi wa asema me ene so ni minya. Me ba de yini film. Oni obi wa asem kan ya me na so ni minya. Me na so ni me kan ya me ba no. Me catch you so na so me ba de nsuo so fam bi ma. An se ba de di arewa. Me ba de me ni kosua. Se wonnim na se wonni na se me ba de tiri so okrom ha bi ma ho. Juma me de be di unu. Na wo. Kasa kire wo jide. So oni obi wa asem kan ya me na so. What if I come about so? Only the film. So what bodam na de to one na. Onya fiafo na. Messi yawo. What's about the soup? I come kwa tu shire. Yes. Ye nyina wa nyini maba wa bremu. Se wo nyini na e charge. Kwatra ye odutiri ba hwe dan Wo me ni say ya. ne humbo. Ade hukum. Wo me ni so. Ade hukum. Ye ne sro ne ban. Ana mzi hukum.
Oh, Jamie and you see, Jamie and you. I feel now, cocoa try. Swung. One said, and no walk when you're holding for food. We are sure busy bow. Mimi Tiamin so so. Mimi knew in net na my china. And can the papa man park at the Okan? Kayai, any say a woman and I on Mapana man. Woman and I on map. Won't even inform me show you. Now, Sally, what didn't know, or Bahako, or Bako. No papa fear. Yo, Matty, you. What's you? Aqualani Bahabu. Send me wahoo. Send me the hoe. And yet you tafu. It's losing yet you drum for and you also Baba Boo. You are with you. Nigeria say, oh, we dear. Ain't you be on my domain? I'll say we see the Urusu. Supper pepper. Mene, Minia, a Kasai, Mensa. Don't look around a year, say, and ye, Kamibaha, Mimusa, and I was a committee for no. Then so say be a buru, Yasikuru, a war Kennedy, and so conform a person. Committee near they are, or then cranny be through as I want to Baba Heidi. No, Pisa. Let me per se, a year, number Chiraquano. And I mean, what they call a cobron so. I was here, and I could go to Suquano so. I was here. And I is so quite so. It's quite a crowd here, ye, Mamma, ye, ain't see the Urusu frey or my Jumano. Mene, me, young Casaminia. A brampa, the Ramo Mabo, and a Janabi acquiring. So if it will be a concern, what do you be any who be any hobby? A cremont, make a count once and Bonnie account. A job watch. Hey, what I don't want to see you, bro. Now to say, I don't know if you call. Hey, Bearman. You, I just make cough me come with you. Matia, bro, Mate. What are they? Dear, you know. Yeah, You, would I? When you more, we hear it. Not one crowd. Oh, the can't cram or them and son. You said was you run as one crane, that's a buphobia show. Or the can't cram, you didn't come up with commodium bedi. And tonight the old cannon. And Penisha Samba come for Bemanant. On my human account, and so, Mura, my dream given a person and no Babeca. Maninko. A year and before ya, say me too one a moon. Ama buying a man a CNM will be a bahaba and sass anyway. Now, on by an almost a man's ass and Ukraine is a me, I'm a dear, and a me offer. And a me offer Quabanadame, men and Quabanadame, dear, and a Cosiba for Mudi and my Jew doing almost you, sir. Dinner was a maybe you was to now me say, we say free me offer Cosiba for Hawk, no mind the end at Twasso. So my neighbor whom mobile. No mamma may be a do a chibi, a kahua. Now come a dog. And I'm saying, Banam and Mamma to whom come on who said they won't say, at yes, a quaw more. You with them in coming sampa. Open watching. The making an say, O modern Balbo crodium her. No correct. Obie, no correct. 7 knew one the crowd what say. No correct. So bon modern yepa. No correct. And now, said ye, a bind penny for see a bar or more share. You run correct. If who do I, any a baho do I would do ya no. Semeka sebia, a binihua, and a me maubia. No mind Pabonisem. No correct. Mura. Till me to my catch on and say, do be up a piano. Mammy Huno. Now for your mind, assassin a dahono. Do drop and yen tram from mount. Mean to me can't you say, Major Onsa. Debbie. Nemum, yama yenche. Kakrebi a bepiamono. Yen from one the chroma and tumpon. For Senima be brave or wha and was say ye. Nanina quasika. Nasa BBC about Betoa. Quendaho. A prepare where ready piano. Yako. That's it, piano. Oh, what far to me? O mema sem simuna wa fa to me. Na de tene se miwura. Mi ntwa bi. Wo se sen. Na cho se. Wo se me de ade si. E che se be ma de e yi wa pa ye se wo be ma se bi na ayira wo. Akankasa. Tell me kasa da hachi bi mema esipia. E se wo yira wo a. Oba ya ba yusu de. Ensipi na esipia na se. Se onya wo ye de e wo nya wo a sa na mpese me kire.
Ura man kasa yi fache me. O waden e mane nko. Me say wo de watie ne de wahu no. O mi hu we. Nka wo mbu mi sa be we. Mente we. Enye be eye nkomo ne yatwetwe mi ura nyama no nsi bone. Enye hwe man. Me so ha fache me. O waden mane nko. Mi ura se de o kan asase no. Nyaade a ene me kura me ha me ho se muntwa bi ma me. Ya me enche ya wo kan no. Mama ya do ni nyina. Sa pepepe. Ne ya nchi mu miensa. Oman ni mfa mienu. Na oman ni mfa ma ekure ho bra. Na me mfa baako, miensa mfa mo emena ho ebra. Na se bi eburu ani so adi hu na me pese me nyaaye no. Manya ma oman ni nyina nya me so mfa so. Every say ejana bia ho. Say Nokure. Ye ntumi ka sen wi ansa na ye foforo. Nokure. I was say ye nyama bebre, suku sem ni nyama bebre. Ejana bia na ese no. Kofi atopa na ye sa ade no. Adai. Kofi atopa. Okwa ase obekọ ejana no so no kọ nchen. Tie sa na etete. Minim se ejana nchili wo ma mi wura wadawro. Abenako. Akumba abenako bi. Edi na wo ye ne saa no. Therefore, Edi na wo ye ne saa no. my day. Obisam so waye dan. Nti abra me ne boachi di nkomo no. Sidi wo sikra na de na wo pa akire. Therefore, you say me bie ma no a eya asem na wo some. Na na maye oboni bi afiri wakoma mfa che me. Me kra no ejabo achi. Na te sen, mo se ne ho ye. Enyi ho ye. Debio, enyi ho na wo gye ho bebrebe na ni hwa hi. Na me kra no. Enkra keke. Me ti me ni mama no. Wonya hoho, me ti mi muna mfa nkra no. Oso de me no na da sori he. Se ne da sori na e da sori sa. Eti wo de se na makra dada. Ti onu na me kra no nana o se nye ho. Wonim se ohun. Enje ho na. E wo se o ma me je ho. Na me hu se kuro yi. Na nanu ma ye me yie. Me kan ba ho no. Eno na ahye me ti ma che ti mi hu obi ampa me je ho ma ne hu se. Anka me su me ti mi age ho. Na ne bone ne sen. Abenako bi. Yey. Sisi a wo hu se bibi ekoso. Wo hu se mi hu ni wo sa na me pese meka. Wanya aboso. Debio, sana wo hu se nkoma embre bi otwam a me ko. Mankran so wo betu nkoma na me ni wudi ye no. Wo tei. We so to so biom. Abena aden. Ti na de na wo se wo ye. Se wanye hu a na na ye soma ne preko. Ene na pedrai. Se wanye hu dia na ye bibi. Na wo so ye se na wo be ma. Abena. Na no mahame. O kan be so. Me to me mami o. Therefore me me to me mami mo ni mu ferie. Ene ma me ne wotsena na me nim se me ne wotsena me mo ware me ne waye me se ya. Ene nka mfa kwakwohwe akwafo ya sebi omgugu we bi kra. Therefore nke me nya pemu ni je akwam ne bede me na so nya hwenka me do. Enye ne so waye me shepe. Na so shepe ni na echi na me ni je. Na kese me siasia. O consider na ware me. Man consider. Sana pesa woka. Me come do. Me come do. Nana come dey be de me. Me come do. Come de me nana me wu. Nana me mafo me ne mafo okodwa so na wo mo kyerensem mu a. Yesi mu amre, emu atwo. Nana tom ka kwesi asem so. Aso me de me wochi. Me watete me wo yira me. Ma me feel so aba. Ade. Miduku fita da hokra mi hu miduku fita ne wai. Se sana o ka kire me dia. Me ne hwe ka me bi na na mu jaw. Ye. De me kan ya se bi na na mu jaw. Udi koso a to me ho. Na edi e yade emre bi besu a me ho beto me. Udi koso na gome ni mu ase. De me kan bi na na mu jaw. Wo do me. Me do me o. Wa be fesu kono mate sem me.
Ah, mama nke bi ahwa mama anti deda. Na se mi sugu na ka yaw yam wa pedro ayɛ wo ho adura. Wo de nana no mu gya me wo do me. Wo ka kyerɛ me sɛ wo nso bi nka bi nhwɛ. Therefore, bebunu na afa yi. Deɛ wo ka kyerɛ me no. Therefore, wa amfa de obi afa wo. Therefore, fa mu no. Wo fa de obi anka nhwɛye. Na nanti ka hwɛ. Ye kika sa de na ede. Na na mama nti bi. Mama so me ho ma me. Mama so ba. Ushia Maya no more since I need to over. Mana famity, mana famity. Now what she vote. Adai. Pedro ya she vote. Mr. Pedro ya she vote. Pedro ya. Adai. Na mo ni fenya ni Jesus adai. O do tutu magu so ade wani ate. Mena no. Mana na nka mo ho. Mana ndi ta. Na adai. Ma bro. Sene na me pepa ha.